bosom ye honhom eye tumi a ebo nipa ensai nipa na atwe nipa aso o papa kora wo ye bone anti wontwe aso ana na ensuo na da wo nchen asase no ne nkwanta na da wo nchen no eben asem bi a wo ka bi a wote wono ne wo ho na abebeto no enti nipa beto ahonhom no okenkan di toro mo se nyankopon so fa ne se kan nyam ehefo so no wode ko honamu niema no fun yi eye honamu niema fun hunim de eye ewo no hwe apostle ye wo ye ayi eye daso mechia no eye motia ene man sa nim de no ana de ntina ma wode kasa se eye motia ena phones cars any plane mu aye camera ye timu nyina no eye omo na eye na omo adom no so a Yesu kan se mi so amfa adom na anom wa nti ye nyaye e wo Ghana ani apostle ka esa Ghana bai nka free education kro ye no na ka esa wo de kwahye papa ne nsa ya die bi wo hokra a haye afidie so na nka ma ugina wo san ya aduru ses ehunu mu aka obi ene ade oba betimi de no de sama kra ne nim ebeko Yesu mai Isuma mama Isuma mama Isuma mama Yesu mai Isuma mama Dena ni abra Isuma no Jodi abra wona mechichene were Yesu mai Isuma mama Dena ni abra Isuma no Jodi abra wona mechichene were Abusuafo ye esanso ene Nana Boakye ehia ene a mesro so be subscribe to SuroWiase we jo adwonkyere e de go no acheche na afoforo nso ensa tumi aka eye sunsun mu nkomo ene yedi nananom mosom ye nche ho ne betwe pri Nana Boakye ye ne di nkomo ye ba bedi eye abosom ni nipa hwan ne di kan ba asase su kane ye ba bedi mu nkomo bibia ni a na won so watumi eja adwonkyere e de go e de amaye nana bacho bibia boko mame ede nyankopon eja na mase ameso de hie nyina obi ahoye modwuma efuo nyina na obi ahoye afinsha panso afi sabri ne yeti ase na afi nipa anya gidie wo nananom somo na de ayen kateboni nyina so na afiri mo mo na ya na me yusu word some ye white phone kateboni phone ya fa sika baji sika no wabu nipa no me twatoa me yesi na wode Margaret ahihie ehiem na oto kwansi ana ache wode abu se je wo kira wada ka mo se me ye confirm bosom na haben so na nya bosom bia na honhom no kra yikuta wo no kra na ombu afu no modwa ebi nene amaye man ya honhom e wa asase sunsuo nyina abu afu because nipa na yese ye hoaho mo som ayi o mo ye no ye ne amakwan ye mpanifo na amakwan ene ye sensuo ene yese ne ma ne yase akase nyame enye yen ti ahonhum ni nyina adwa enti ne o man ne ehu ne saa ba fesa bredia minim se nananom universe ombebo ya mane ma asesa ye da se ene sefutu ya de amaye se nananom besesa na amaye nana wadaruma abosom ni nipa ese ho ne di kan ba asase su kan first of all ne besra so be kire busum amaye ni why ne bosom na MC twi kasemu no ana akwasi broni baaye opeye adada enti yesi wo paade bi a etese aka bonsam ni aye ne black nti nipa tuntum bi aye bonsam nti nipa tuntum bi aye bosom na ya broni kama wonu de weye nyankopon ni akala no eye nananom abosom no omobosu ni omo yesu na aborofo no be faaye nti nka baaburo no kra na omo tworo na omo ka no se nanka ti sa na ni ma tworo a ka aborofo na enya kwan abefa ye nananom mfoni ni no anko daada no anko penti ama na anyefe ama ne omo akase eye wo omo edia bosom ye honhom sa na mi se nipa beti ase na men kan se hon kronkron tumi no eye honhom a nipa mfe ani hu no de se wonu momu pe ene wada ne ho adi akire de odo no
so no wa ona no obetu akasa ma de ache me mfie se wo ho aya akwankyina kɔ onye onfio ni ye ka bosom a obososom eno ne de ehe eno ye wogidie bosom ne kyerɛ sɛ obo ɛsosom obososom de wani gye ho enti obi wa ne bososom ne sɛ obesom ma mo wata obi wa ne bososom no ene no ahonhon obi a wodi na me sɛ ya nchiche mu nti omfra no hon kronkron obi so bososom sɛ obeka so som gini ene ye nkramofo minim sɛ anwonafo so wo sɛ de mo sika eno yeso ye de ne sɛ ye ka mo oti ana sɛ ye beka ne sɛ bosom na eye tumi a ebo nipa ensai nipa na atwi nipa aso atwi nipa aso chiru kakra de nti na atwi nipa aso me ka sɛ ebo nipa ende ma nkyirem na mo atwi nipa aso ende me nkyirem nipa aso a atwi ne sɛ obi asusu sɛ we ikoso obɛsɛ no ababa wai oma na nanom som na tere dodo nti saa de a me gunani mu ase nti saa no enka asɔlefo nkomo kasa hon kronkron no ba betwe waso yankɔ mo ba abru no osi Solomon Gomoria ɛsɛe ɛde na ma ne sɛ yɛ bɔne adwamamo kra de sɛ nkanya bɔne o saa na mo ka no nkanya bɔne adwaman ne de adwaman ne sɛ obi okunu no akɔpɛ no obi wɔyere na odi nsɛm hu ɛno na oba ne be ma dan ne frɛ na adwaman no enya bɔne ade ade nipa ba fie de enya bɔne ne yɛmfa no nto hɔ ansa sorry ehwe bibi sɛ wayɛ bɔne bi etia asase etia mframa etia wonyankopɔn o papa kora wo ye bɔne anti wontwe aso ana na ensuo na da wo nkyɛn asase no ne nkwanta na da wo nkyɛn no ɛbɛn wo asɛm bi a woka bi a wote ɔno ne wo hɔ ɛna abɛbɛto no enti nipa bɛto ahonhom no nipa bɛto ensuo ɛbɛto asase na wo de ɛno no ye fa nto no ne pɛ sɛ o kyerɛ nipa me ka ba ye bɛto saa nneɛma no na saa nneɛma no wotumi a ɔmo de ɔmo te a no mbosu no ɔmo te a ɔmo nsesa enti sɛ wo yɛ ade na nyɛ onua yɛ kɔso na sɛ ɔso ma no nkɔso a ɔba bɛ twe waso na so twi ni mu no etimi de wuo brɛw sɛ de Solomon ni Gomoria ɔma so twi ni mu no ɛboroso nam de no ma yɛ afide na ano yɛ de ma dodo no ma nwuwu ana eti nyankopɔn na ɔma yɛ kɔyɛ saa no ɔno wɔyɛ bosom a wɔyɛ atantan de a na mo nka nkyerɛ okay kan di chore mo si nyankopɔn so wɔfa ne se kan nyam ehefo so no wɔde kɔ bɔnefo de ne brade bia ne brade wɔyɛ bayifo obi sɛ ni nua a wɔne nankokomu a ɔyɛ bayifo obi mpe obi nkoso ɔyɛ bayifo saafo no yɛse atwe mo aso obi di obi anim na osum no so onkɔbɔ hɔ mpira na se baabi a wɔkɔ no kora hɔ nyɛ sɛ o twe ne ba ebegyina baabi yɛ no na waboa na ɔkɔ anim fo no na ɛnde wɔnam yakɔmfo no bibire kɔ anim na kɔ anim na mu di nsɛm hu saafo no mu nyina sa so twe sɛ de akora akɔ school no yɛ bɔne a teacher ni twa ne ba sɛ de asɔrefo no kora sɛ wo yɛ bɔne bi a yɛtimi ka se atwe wasen nkan no so ɔmo so yɛ abosonsomfo ana anti sɛ obi de asam atorosam to obi na obi fra ntoa obi fra aduosa obi fra dopo obi fra kyiraman a enti ano de ni enti bi dan de e bɔne enya de korona enti so obi ye bi emeja bɛhye meja ta bɛkye no de a ade na obi so de atorosam bɛkɔm obi akɔdam akɔnya amane na onso fra sɛ kyiraman ye bɛgyemi o sɛ ni pasmes menya saa de na esiensi a ne bɔne ne de enya bɔne duabo bi ka sɛ bɔne ɔboa duabo nya bɔne dabi duabo ya apamo a wɔne ahonhom wɔ na wɔde sane agye nokore obi timbo dua timi ya wɔno a because na nokore ni no
ade no wayo enam nipa huhu nti wase no hwɛ dɔm no ne na fɛlefo wɔ ne nsɛm ne ne namfofoɔ bi ne ebu ne sɛ wɔntimi nya saa no wayo so betimi di dua paapa no dua ne beku no nti ɛno ne bɔne ne deɛ hinta na di nipa ntimi nka nipa ntimi nyon ahonhom ne nim sise ya te se ye ka bosom a ya ade a obo esom obo sosom nti me pe roman me bososom obi supermarkets ne bososom Anglican obi pa Anglican nti obi aso won doctrines a de kyerɛkyerɛ wo mo nti wan kɔ roman na obi kɔ roman a wo si roman afo ya abosonsomfo na wo so de wo som no de ye de yi nti de wo som no nti wo ye bɔne ye soso so sɛ ye bɔne ana nana yembla tamana wo kyerɛ bosom na ase na wo kase ye ni ye abosom no ana akwesi broni abefa eno akɔ polish no akɔye no honhon wonim sɛ obi e wo som bosom pa na ye kan wonim nyansa osom bosom eye kan ai em sɛ me kan bosom na menim sɛ me nsinkyerɛ nipa bɛte ase saa na o maka no ntimi nka ne saa bi sɛ ye boasom nso sɛ eye obososom hwɛ omo my way ni ebu om so mo ya abosonsomfo ambedi aman panimfo mo ye japade ya nananom ya nana kotonom ya nana kwame ya nenom omo be sisi abusuafie eja nchirima ne nananom enete saa na ena Bible say and the Bible say ne de ye unkwa ne wo ma wo oyele ne wo ma so enti saafo no na ne ye de toto saa bere ne kasa na ye bagimbe ye nananom besom abosom na ye bagimbre na ne no ye de ye besom Kristo na ye wo nko na wo yire ne wo ma no ade na yesi a wo ne wo yire ne wo ma nko anye okopa adofonom ade na wo ne wo yire no nko no ene wo ba na be wale a mo nko a mo ntena dem na mo nye na mo fredom se pra yo iba ko ebu ka bomu dia enu nti na asɔrefo no mo yɛ nkɔra me bi ya na me hu om saa sɛ me ma me wo fa asefo ti ya mo hu me a me kɔfo ba chom fa buo nu ani die mam sɛ me yɛ panyini Ghana asɔfofuo nyina mo panyini ne me ti ya mo to mbo ase na platform no manya no manya sika no matime sisi dai wo TV station ni ade enen katebɔ ne so afra wo mumu no yeso ye de ni bi frem enye o mo nko amo de no nyi o mo nyina na enye o ebi ye pa yeso ye de no ebi so nya kon o mo se ye din etime saafo no me no mo nka nti ye ne ekuta honhom papa no o mpe se fin be kan efi ni bɔne nye fi ni se wanware na wansra memitimi dwale duru 41 days esara metimi ya mekem me ma fro ka ene yesa me nkɔ ba bia awia bo a na apem kokoo ya se ba bi ni ma prapra ne mada se ye be na uti oba ni ma sare na ba ye wadwuma entimi dware saa no a eye nnua ne ade a masa aframentin die ne beba pampan mem bebe na saa pampan no so beba ma obi tumi tuya nto obi dwene me ho bɔne ensi eno no eye bɔne be ne wom ya nananom de saa niema we ni mu a na kon ye gye asanteman egye Ghana man de to ho ena de ye se Bible se enti enye ena hwe ya himfu nyina gya nsa guo eno na akutia o man no ene kanea ne ye nananom ne ye sonsompa no na obi ka afi ho obi dai wo wantum ene asɔre dem kra wi obi mobile money obi ti asɔre dem na wafo obi phone na wabɔ wonim ni code no watwe ni sika omu wia wutira nye ye phone kra mu kra asɔre dem ebe wia aso brabo so mfio betima be yesa ade no afasha so mu wia o afasha ase ai etira me ka cho se omo abɛfrɛ mu no nya asɔrefo nko afasha ase o betimi awia because afasɛ ya ade a wo hyɛ abosom no animonyam eti se wukude akwasi de ye man nananom universe no
ye ju omani enam eko omkoko ma ye enam niema bia na nka ebe enye nti ye saa no obi ani hɔ na nigi a hwɛ abra obi wira ahoro ka so onto ani dwudwum a obeto ana nti enya nwanwa sa fa shaase obi betimi abɛfrem na wo wiewia na de wosom saa som no onyo de okwa asɔre ne kɔpaa wonim sɛ sampa sɛ nyame bi wɔ hɔ no wɔsom no wonim sɛ ne fie nkonwa wɔ hɔ wonim sɛ ne fie tumi se wɔ hɔ onkɔnkɔyɛ saa ne ma wi de ɔno gidi sɛ yɛse yesu no kra yɛni no yesu no kra ofiri Ghana ha babifo amamre ukwa anwuna memo mo wo aduane omudi ukwa ha adan ye de babu no obi aduane a wodie ni ne kasa anko yakɔgye ne ye de abɛhyɛ ye sompa no a ne ye frɛ ne bosom no ye de abɛka to agu nimdi a ye ni enti ye hwɛ wo mo mbedi o man so o man fa man sika enyina no na ya abosom ntira ise no mu nim sɛ o mo nananom president Lawrence ka se mi sɛ ensuro kora ensuro babro nemum suro nananom obi fa kosua se esie ya mpisi ne ya yinim nyina ya mamuti kosua so ya na nka mamu we na nka yatim nti bosom ye de yade pa bosom ye de chichiri kuro bosom ye de pedom enna nananom de pedom asantema de abosom pedom nti obi a wose bosom nya bia wontu mfra asantema mu ha obi o se bosom nya bia me kana kokodro so se wontu mfra asantema mu ha eno ne ye de kɔ de gye ma asantema ne ye ba asantema din a ne ya sɔre babro be watime yi sika dwada babro nkyere ade a waye ade bi ye be kai no enipa ye beto nananom ye beto yensuo enti yebu yensuo na na wuduru nsuo no wabo bi anom na na mihia bo nsuo bi okra wo de pan tum na sa adwene betom ebi wakɔtɔ monti bia na wo so ba na fa yefunu na babro man ne yenya na omom so busum nim nyansenti yetimi hihye se oba de enam se nananom ene asase nti omo na yetumi no nti no ye oba so se wo se wan na yesi agensa sorry for nsesa no ombeje bible no monye bible sese so ombeje bible oh eye fake omo asofo mpanimfo no kra nim se this year oba no ho ade ofi ade na monye bibia wa sorry dem oman kasa wo ye ma sorry ba enti maje 1000 maje sei me de me pena me ye na sofo no nsesa nko ukofie nko ade ofre we aduane ni a omo wo mama mene tomo nsa no mo je omo nanim de omo de utwie sika kora eyensa yesu opportunity nsa fampempem koye oba ho ade ubegya wa enya ne wonsa na ode bebere eye hefo na ye sa nhihye ne nya abosomfo de osu onim abodie mu onim nwoma osua nwoma kwa chi won challenge me wasase bi wo enna ene da ebra hwe akanfo anan ne kwaye meka se Ghana ye de ye dodo na akogina memenda nka abrempon de ye omo aye yawada eda ye di yawo ye kokon ai ye kohwere dom ye di yawo eda eno no na nanom enim die no munyansa mo de ma enna ye se nyansa mfiti asif eni nyamesuru fira sore dem no eni nyansa ne bi we ene ye ntare she ni ye de ni esa hyehye so yi omo akora nsam na wo mo baburu me sa kotia wo mo no mo kaseti abosom omini yo kaseti abosom bi o nyansunsan so o se me bo me enko challenge sa disse na abosom no hunu se we sebe mpanimfo mo ani makamna yi mu ebia o ye kwahwe apa ani ene mo mfie no obi bia ni ho na nkadwoada kosi ada judwada ya bompaye mo man me se bola so nyina bompaye na nka man ke ho ntoye na nanum na edi nya ye tobo ye nkonwa wo fie na de esa wo ye wodi na chiwade ye ka no ono wonya wodai ye we nkose nyinsen akose nti babure ba mi hu se yense nyinsen ana na nanum wale dodo Abraham nyina ba wale dodo ntino mo ya abosonsomfo ana Solomon munyina omo kura so na nyini che omo so na ne wunyansa ba ma bi o wale mi yenu miensa wunyansa esene do wale ba ako na me yere
Enti saa man no so aka na Isaiah 4 verse 1 no saa man so no enti omo aka no so bonsam ne bo bosom ne bo omo ana e na asofo for mo fa afikyire hia hotels no mo be yimani ma mo nyimani na bosom de mu ntimi ombekọ asase ete so no ye bosom edan ye sie ye bosom de nti ameka se ye fa nete ye fa abo ye fa anua ya mfansuo enade enim enti ye bosom enti wutra wo dem bom pa ya ahonhom e ba befa upia abontin gira asase so ekwan mu bom pa ya ahonhom ba befa ba bia ahonhom fa empai bo pa dodo ye dem enua ne bibia ne niema na wo ho omo fa pa ni nyina sa wo hote onwini obi ho bone ombefa ko gira nkwanta so nkwanta bia so bom pa ye sere wa de wani bere so so hote a omba befa efi bia ni unsam ko gira nsu no bom pa ye omba befa nti kasa niema ni nyina de nka ya Abosom komunya ayusuo obi se mesise moja pade wo soro honam niema de nka hwe honam niema no fun ye honam niema fun hunim de ye ewo no hwe apostle ye wo ye ayi eye that's all ne chia no eye motia ene man sa anim de no motia eye motia man anim de man de yaka mame Benz ene cars ni nyina ni ye firi hen abrochimem omo munyae no trezi wo mo na abehu omo sources baby efiri ba timkwatia efa cars phones ade bi akoba ntem bia omo geology ana me yetimi die enti na me susu se hwe kwa me nkroma mo a Ghana fo UP fo be ka so mo ya bosonson fo mo so bosom akwaji kankan nyame wa yese ye gu nanim ase a oyasi wo ya electricity na ye ko hu yi UP fo bi be ka se wo se o man sika omba ya mutimi ye dai ade no mutimi be ye omo so mkuta baabro si kotu fo no mutimi be ye dai hwe aduane a ya noa no ma me no papa buchia so wanhunu bi dan e ofi achi wade na de ntina ma wode kasa se motia na phones cars any plane mu aye camera ye timu nyina no eye omo na eye na omo adom no so a omo Yesu kan se mi so amfa adom na anom wa se wa amfa amawa enti meme de no ayaresa obi suso de enwum to obi suso de aye obi subetimi atodwuma ma ahonhoma wo wiem nyina bo se wiem atai din ono ne de no obi so de ne se won de wotena fom no otu amana nko a si agudi obeyie obi so de ne se ni tumi ni be ma no se we ye we si abetia aye we si na adane ka obi de no odi sisi moto sa nim de ne yenya fere ntina na no kire se na nse yo ne mududu no mo ye sa ne ko apostle okobu sanse ne emududu ne ya adayesum ni de ne adayesum no mu yikire no true vision etinu wa sori me kwada me wo me book ketu ada me nchen de eba ni nuro ni enema bi we besisi a na matworo ade echi a se we ebesi so mpese besi a betu ni pass me si a wo ba we firi heba ye we ma no enti ye nya de kwasa se enti nkokọ ho enti ene esade nsuo na mo ye wa ade bi asa emfa no ko bi abetia ye bibia bi na sama wo kan na nse yo nkwala bi wo ho a omutimi critical otimi de wie na ye no so ye generation bia the 20 years 25 years bia no yakopon de say nipa no e ba country ni bia mu 25 years bia busua bia so ewo wabusua obi be ye japade wonse nipa bi so aba beton japade na be se japade ni nyina yakopon na de ba wonse obi so aba na wonso akora keto akora na obeye nyame universe 25 years bia side pani enya side pani obi be doctor obi be nsempakani obi be nsenchuroni wo de no obi awo
if you be waranki ye mukra se obi betime be film kra be president yanko president for abakro nyina no obenye obi ni yabisa obekọ na sepa no na omobo pa hwe kwa me nkro bi ofire e fine ne be wo no ofire nkwanza o ma me be pa wo he nkwanza techima nkwanza yeah that's all I want to come in from efire o be pa wo Abosom ho enti true Abosom no e kire be ka no so ho asem ti kwame nkroma o papa ana ni chi efiri Abosom de o se me bo ano challenge hwaniema obeye nyansa ne ntutuye ne niema obeye ye nti obi ka sa Abosom no onim nyansa no onim de hokeka nti na asama wo kan se nkwatia na ya ade bi ekoba ntam as TV phones camera na ye hwa apostle also otimi ya camera obo ne nsem a se ma me wani bia ya no mo kasa Abosomfie ya na ho no uni pa na woda no na uni ohuni musa Abosomfo ndi omuni akonfo ndi omuni uni pa kro na enyi ohuni ahonhon no mpe se okopo ase asofofo a meka sa mo fra mo ho asofofo so mo nya asofofo na mo kan ye ho na mo yusu bayiye a mo kɔ no ɛya na po ase no what say kama o chance a ukɔtɔ wo nantwi na mbegu mu no ukɔtɔ be wan huhuru mu ana odi ya nkwan wie no ɛno amu na da bia no a won huhuru enti sɛ wo ya Abosom amamere wi apepa wo dem ye hɔ kama siesie ho so ye nipa hwe ba ma bi akra mpa de ebon sa wo yire pampa bi ni niema bi kakra dwokote na ya to sabi wasi men to sabi mato so enti ahonhom no niema bia na ebi pesa omo ti si ye ni pe ya obi pe spray we enu we pe we so mpe we na so mo nyina abom ye adwuma koro eyam wanti enti ya die nyaaye e wo Ghana ani apostle ka esa Ghana bai nka free education koro ye no na nka esa wo de kwahye papa ne nsa na ye bie school ni kakraka sese nkora na ko ye nyina mbetena ase efiri 5 years enuru ye 5 years esa di animi o ma we ya nsomu ye ni enya panyin obetoto ne na nanom antie mpa bo a ye hwe de yebesie yebesu nkora ni nyina awie onima de oni bibia ontimi we free education ontimi nto aso bi sabra adwuma sua so ya ne de because ye di se na adwuma se esi obi asua de obi ansua de no so adesua no so eniema ye di sua de no so bebo ana wai because ya ma Abosom no kwan mo man control ye enam sie ni nim de hwese ye te ha se Ghana abo nyina ya Abosom Ghana ne tie nyina ya Abosom ye kofa abo wo Israel to play mu de aba be hye o man mu adwuma ne timi ko so ana so man bia ni tumi that's right on senti se nim de no ho ene ye gi Abosom ne ye bu wo mo a na ka sa ne ma wi na ka akoso ase obi adwuma bibi obi ti we bi obi da anse amoa oman no emfaso obi amaso hwe ensore dan ya efe hwe mopa na sore dan uduru awa no wani age opacity yo papa ni nyame nsira no city oh hwe asolefo sofo abadwusei hwe adan ni agapade a wo ye uduru ha no wani age na we die enti wo mo so no wo mo so mo ya sofofo nto mbekọ Israel ho na akọfa ho nete abetuye nete na to agu akọfa ho nete afa ho abo afa ho nsuo dia besi dan na asema wo kan de se ye wasofo no mu bi wo ha mo so ko bi ma so ne kwaji tumi ne ba ye ma mu so mo de ye adwuma tumi no na ho enti se na obi ka se ebo no eye nyankopon e de ade ne ye ba ye na nka Ghana ya Abosom ama kwanti economy ne niam nyina ye basa me na me hu ni se lockdown ni ntina lockdown bi lockdown no by the whole world e ba ye no mo ayade ne ye wo mkora no
omako omanim ya atoro ni nkontompo enna nkrofo bi de Bible say no mudi akire na ye enna ama ne ma ete saa ente saa ni ya honhom no omobu afu ye tumi na nanom a ye nipa da sani oba ne be ma da wo ye nsuo wo ye homogya wo ye ho no bu afu ba bi tumi firi ba bi India ene hwan ho beduru hanom okoto hanom this ha tumi na de ne nante ana o ma no kwan menchira wade so onimu a wo de hwe efiri ofen so ofen agya omofra omsaka wafo wonya sa scammers no onso mugu ho pa dodo na atwa ofen a secret ewo mu no nti ama dodo na aka agya omko wuram gye niam a Togo num ni ade no a omntimi mfa ntwa saa na akwa gye niam a ebeduru ha ni asase no ampene so obefa ne ba afa ne yonko sabi obi firi sire mebeduru ha no wa ama na asase a obetimi ofiti ya na wasi ba bi na me hoden mi mado na odoko omiyanka na kora ni nchire nipa nimdia ya man yenni ni ya point na nanom ya Abosom no eno ni asotwe enamu no nana wakasa yate ewo nananom side no say nipa nana Abosom ni nipa ho amu ne dikan ba asaso sika no wa kire Abosom mama ye hwe nipa side hwan ni nipa nipa eya mene oba ne bema eni nipa aya no mutaka obi ko wo omo so wo nipa na nipa no mukasa no mo pa kire bema afi se omo se Nyankopon ye nyina ye nipa Nyankopon eye bema na de minchiro mu se ewiem be kan so osoro o bema ema me kase ema mu wotumi nti wo ye oba de na wo se onya oba te se koto obu ni kwase ha isi oba no onim de isi ono awasese no ho isi wochima na one mema deda isi wadi chima ya aduane ama obi na university etwe na so enti sa oba no su ojin sabo ne yam ba ma ofa ba na de esa wo ye na wo bi anye se wo ni bi na oba ndin sabo ne bi so na wo de dome wo ebe ye adwuma fi so oba ya asase nka so bi mfa nkodi bone nim de ane nyina yes isiramu ya de bi wo hokora aha ya fidie so na nka ma ugina wo san ya aduru ai nana train for free dabi ano nyan sa says ehunum aka obi eni ade oba betimi de no de sama kora na nim ebeko ori sabo ma no de asem na yesu awi ho de besra mo asem na aka no onse akole bo mo se esura no se na ye no ya esura ka obi yesi emfa ne ko bi wa konfo bi wono de na ko bi wa de praye bo no atete no de dress shi wansa ne akora no ho aba ne so obi okora obi tam obetimi de ayi de jama kora no ade bi ekuta no ana ade bone ebi wo so na adumi kuta na tumi foforo challenge no ebedwo ema ya eduro na aslam ne wo so wo akwala ese obi ebe ifo betwa ma akora ni ntumi nsu bi ne panta ne na panta ya kansi so eno nso betimi de no aye ene so wone kwan ati se wani ya wo ya na wakofa meko na wo de kwaye ebia wone kwan sane ya neti atiase na nti nipa enne nananom ne dikan ba asase so nananom ne dikan yebeto ade nti na mu dikan oh wode wa akora no hwe wa akora no fa wa wasitenam kakra nyini kakra wa nyini fa toto enipa ebeto asase ametu nipa ewa nipa beto asase ametu nipa asase enipa beto nsuo ametu nipa metwi ni mudaho enim se atiefo betemase osede wa so pa no wantie de honhom no ka kira asafo no ena me ne mo kasa no mo a mo tie mi nyina ne masafo no yebetoi hwe suo ti setano hwe asante abakwase mu de tano aya amaye
ye de omo kokon ye de omo twa ye kase ye mekase ye de omo twa asa esa no eye kon e de prince ase e de prinkro Abosom ni di ye nim kire de ese ye ensuo we nim nam ensuo we ni sei ade we ye we edua we ni we ye de ka we ho ye we edua we ni we mo ntimfa we nka we ho na de ka ya de we ntimi nko wo de aduro we ni we ye we ma we ya onyini no betimi abodam enam se beto wo mtu omo onim de omo wo fa ahodie omo de omo di omo ho so ye ni ye ho so ye ni sa atumi se omo na beto ye ni asem ke betimi akum so enti na ye hwe ade se omo ne di kan ba asase so saa time na na ni pani ho no omo ye den fa so ye omo adwuma ai na omo nye adwuma bia adwuma bia na omo nye no ye hwe bibi te se ka isi hoi ana kamle ya nso ame ya metena ha ame ya nkase bibia eda ho na nso akoko kosua ya toto na akoko maame ya meda so ntimi hwane enti ye wa honhom no bibiri kro mo me nipa no mo ye nipa ho adwuma dise ye ya honhom meka se mo mbe ye no memfa sempo no me disusu ebetias omo ma limit wo mo aba fom etimi ben ye nipa oba ne be ma wo ye no no mo so wia mo de akoma sa honhom no eti se wo me kurom hei eniyama bi wo ha ya se ekotumfo dise me kosi wo man hini fokuo bi so no nso de man hini bi ansa na edu ye wura anim eti saa na honhom na Abosom ni mo eso etie eti nye obi a ne betimi aka nipa nye nsuo bi a ne betimi aka nipa enye obi wa wate ho ase ati se otumfo na president na obi akosom no de abre no na won so abua na ayeye saa no sunsumu no etie sunsumu ahini o de fa ye ne akora ya ahini ye no ebe mo wate sunsum sem ase beka se echemu nso abetimu be mienu ase enti se wa wo practical na esi ho a ekoye de adwuma wato petrol agum esi ho a enya hwe nti petrol nda so gum this e bi atank ne ho abo nemum se nipa betenam na ospake na nipa hiamoa ese nipa tukwan ese mko pedro ese mko sremenua ese mko adwuma petrol no anwia na asem na wo kan won se bible no so ka se nyankopon ka se wato ahonhom no aba asase so saa time no na wabo nipa awie oh dabi osasa susu fo mu ndue ene senka ya saa dia senka nyankopon kranka ene na nka wonini huni maka bususam maka de enka enti omo ntwe so abo me catch them so mum yenkosua akokɔ na akokɔ so bi ba ne ma ho kra enwura kra teto a no hantani mu ba ne ma ho ban nyankopon na odo wiase sikaye ne dia bibia ende wo tumi no ene okɔto bonsam edi amamu a moye nkwala a mo mmere nimdiye na aboye saa no eno na me ya yira ya ebere me hule se na me ti asese ene saa de nyankopon bu nipa no ho ese nipa be blenti na osoma na nanom so mo meka ye ho na honhom no omo ne ne wo ho omo ne no ne ye wasebo me yemmo nipa se yesaso momma yemmo nipa se yesaso one hefo ne kasa aye no na ye nipa na ya hwamo enti omunyai na omu ni mehwe me se Ghana asofo nyina omu papa omu nana ne me ni ye nya access to see nya TV so ne ade tete ntira ena ma omu tira so kasa ya na omu afa ba bia enti na nyankopon nim se so obo ahonhom wi ansa na obo nipa na obo ahonhom na adwuma be no mo beji I don't know menti ase no I know the way they say you can't take fire. Ultimately, I see na a no costing way me name and pen influence ya musa o mu bida. Nti nka hon de yemfa and chef free. Maybe sama ye. If you say I mebusa
me sanko bu obi ade mebu se obi so mamu aye wo ho a ai because nsem bi wo ho kra na omanam mebisa no mka chem se ene mebu amensoso so baby me firi ombisa se akora ba ni firi ne maame yem ne ye wo no wanya afe kora wetimi ase wura baby ya fa wo no na se akọ nti saa na akọ se yensem ye yebusa yi sisi baby aduru saa na akọ yo sisi mi am temi nsem mi wura wo ho ensa nkoda wo yem bi na yebuso mu nsem bi na so mu di sisi de enya de ye hu asase ne so tena okay nka babu no se ebedu brebi ni nipa asum ye hwe aye hene nipa be paetie nya bibia ni nipa peti ye kire no bibi wa de wo se wo ye ame nipa ehunu se nipa nyina akasa wo ye adue na nipa kanfo odu afro ne ye kanfo achacha nya bibia na yekomu nti ye ho ne de yesu akora ye nya nim de ga na ye nya nim de bi ye mfirim ye nim hwe omom kopo mu no omuhua ne ma timi hunu se aboa bi a ne nan bibiri ne na yi no wo ahoden pa nyansa pa ne nim de wo na wo fel posna no mo hwe abrofo esua ne ma bibiri etimi de ne ye ne ma agi nim de wo no ho etimi de ye mfidie ye ko ne ye kokosua na nse nsuo da ho no anse ye de nso abetum dra abetum ne ye yi nam ne ye bewe nansa prekase yedi yedi ato nkwa mu ni yedi emasisi meden emasisi meden asa ngwa minye hwese bebre na enim de ye de omuni mani so omuna nana oba no om papa no no omudi no mu nso dibi so enti niam bi wa ye kra ne ye boboso me kra we kra me ne nkobusa kra bi emfa so mre bibini sa ebia se omo pe no omo betie na omo pe atie no ho de me ka kire omo se omunyai ni nya de ebetimi aboa na ewo ho ani panim ni enyi saa eho no de ominim so metemase enyi ho ni mfirim fi se oba bia ni ho onya beto asase we so betin ase fa bebi ofa ba ye na se akobiem nti na honhom no ne ye ma wi ase na omo ye de ne ye be ye de no na sisi saa na omo ka no omo be so mbekire de na oba ye be sa wo woti kokko ai odi ibe for so edi we wula ho mo anti ya munye ya sama ye sese na kamehwe o kamera ma ya na nka ya pe o maame ana wo ye obae de so o maame no na nka ya mfo so si wo nwuram na ya nhwe nti asem wo ho a na nya logic wo emwa budi niema siesie ye be ni anya niema nyina ba bi a eho o se wonam kora a hwe play kora na mu wiem du poso a ba bi wo ho a ye kire nsema wonko na ama ne single se ho de enti se ofo so se ye pe bibia hunu ni pe bibia hwe kwa ko tumi bi wo ho a de wo that side tumi na no ubisa de nsem bibira betumi ahye wabrabo ma mi sunsun se me na ehu nya se de te camera so ye kan sa no on se emire bia no se me ni musia se bi wa me ya me se we de mo ma me ne mo nkwa Abosom da mo nkutwitwa Abosom bia no nye obiane na Abosom obiso aso a na Abosom te se bayira ya toto ho o de kire o de gubadwom wo ada na ne wo na wo yire ntoma nyina unwuro no ho badwom afa sha ase nye yi Abosom twa beguo so ti ase akoya papa fa su didie na wo de abto abontin hwe nkramofo ade manije ho se ni bibi wu ni de hyewu se nya ne ba panyini obi anhunu maame na dagya mu da aha so de ni abodako ni ye de na beto enkora nyina akohwe ne ba ma se bo ho mienu se ne ba ye miensa obi akokohwe na se be ka se no na ebusua no ebia eba peni na ekoye o ansa nka ansa na be kora na ye di ka be bale no omo Yesu a omo se omo dia no na nye omo dia no mfo so ye omo dia no omo kun na obi a wakun no se ni moja ansa abaje ye nkwa no omo ninim die ntira owu ye na omo ka no omo ne ye me bale no ye de duhwa sra no ne ye me bale no ade na wo de ndie e se da abonte madom ene abonte kura ne yesi eno ne ye university Abosom ne empe sa abonte ne yabo yesi dako ne yade defu no ye wi atete ho ade ntina ne yesi dan a ye petom no ye wi a petom no so ne nam so ma ye je ensiudwan
ensi udwan enu so ye dey enam se fie bia tumi wom abusua bia woni tumi aduanafo wom tumi asorafo wom tumi enti sie si petoni de da body ni wom a yedi menka ne funu say obi beti ase kwasi buroni be kase body yedi da wom a na emma awari fie ho emma be wari fie ho ni yajeje wo mama ke common sase ifise omo be fa japade oba kwa awade a yese wo kwa unya ade afa bere fie nipa kane ne nye sika wo se de ne ya fum sika obi peni kunaku no obi abo obi adire tu kwan na nam ne sokra na bra bo ne nkrata asem enne oba bia mo ya obi damu abruchire ano onyene wabefa no awiemfo ba befa no wa ha wode ne kɔ obi ko odi lottery ohun se lottery me di na me yere na me ne tire me twa ya me di enti de ba me fa me yere ni waje na busua ho o fa oba na muni won de se won kwa na busuafo nko a enti be ma no kro pe no na otwi aduro otwi mpento amani di na nanu mo mbumfu nana yate yebre na yebre enti me ka kire ti efo se na nanu mutumi wo eye unlimited power nipa da se ninti mfa babu ntimi ntwa na mutumi mu so bi so obetimi sa na ye konfo na enni ni huni na de na nanom de ni si anu bia na nanom mpe no ya busua na fo so ye ema ye de ni betena akonwa no so se de na nanom bebre di sika koto nkonwa di ade no obu a na nya twumi ni na fa no nti saafo no obeti aye ne ma toro ka sa nti omo de betimi de babura break no na nyam ne konfo bo achi ametie na be se mike you read film ho ayefo de da yekosi ya eni pitira ha ana ye de nkomo twetwe no ye de si bosom ni nipa ho ni de kan ba asaso se kane na na kire mu se ya abosom yate ase eja omo na omani akwadre e wo sunsun ye da masi ye de masi